Abusuafoɔ me ma obi biara akɔ aba ɛde ba Attention TV ɛso aane sɛ aduane ade hyeɛ akosua sɛ wa ampaafo braketo me gye m'adwa sɛ yɛ nɛ yɛ attention trending issue dwumadie ɛna me de ɛba abɛsom mo ei nsɛm sisi oo hmm ɛyɛ awerɛhosɛm ɛyɛ ok mo deɛ mo ma me nka nkyerɛ mo na mo nhu deɛ nti a me sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm ɛyɛ maame bi a wanya mfie 49 years aane 49 years ɔso wabɔ ahyɛwo 15 good years, mfeɛ dunum, ae, mfeɛ dunum, wabɔ ahyɛwo mako mfeɛ dunum, 15 years, aane, na ɛnam awareɛ mu a ɔtete asɛ n'ani nka ateteeɛ wɔ awareɛ no mu no, ɛna ɛnyɛ sɛ ahyɛwo no ɔbɔeɛ nso so sɛbesɛbe mpɛ aduasa, ɔdi wɔ n'anum anaasɛ ɔde totɔtotɔ ntaade bi hyehyɛ anaasɛ sei, daabi, ɔde ahwɛ ne nua sukuu, ɔde reboa abusuafoɔ, abusuafoɔ momma yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no. Wankasa wanya mfie sɛn? Wɔ 49 years. Wow, ɛne sɛ wonyɛ a young girl, 49 deɛ. Eh, adwuma yi woayɛ no mfie sɛn? Okay, bɛyɛ 15 years. Bɛyɛ 15 years. Mm. Woda so yɛ? Megu so. Wow. Eh, ba yɛnhyɛ aseɛ sei. Ɛdeɛ na aketeesia kama sei mm-hmm. a obi bɛtumi ade wakɔtena fie mm-hmm. sɛ ɛyere. Na afei woanyɛ dwuma bi anyɛ. W'abrabɔ ahyɛaseɛ no ankasa wohyɛ aseɛ wɔ he? Mehyɛ aseɛ wɔ Asemfosu. Asemfosu, ɔhɔ na wofi? Ɛnyɛ hɔ na mefi. Ɔhɔ na wohyɛ abrabɔ ase? Mm. Ɛna wobɛpie wɔ he? Yɛndi nkɔmmɔ na yɛni nkɔmmɔ. Moma mo mma tension no masa, ne tension ba mo so. Mo yɛni nkɔmmɔ. Mo abrabɔ no wohyɛ aseɛ no Ɛdeɛn na ɛkɔɔeɛ? Deɛ nti o. Ok. Nyɛ sɛ mefiri fie a ɛmu nyɛ mu. Mefiri fie a sika wɔ mu. Mhm. Me papa fie sika wɔ hɔ. Me maame fie sika wɔ hɔ. Mhm. Do maame na ɔwoo me ne ba asase so de ɔnni bi. Ɔnni bi. Ɔnni bi. Ok. Na mɛfa mpo sɛ ɔwɔ bi. Sɛ ɔno n'agyapadeɛ, ɔno mhm. n'agudie. na ne nuanom faeɛ de bɛyɛeɛ. Okay. Osiane sɛ me nana koraa kyerɛ me sɛ ɔno yɛ paa ntaafoɔ mu ɔwɔ ntaafoɔ bɛyɛ seven. Okay. Bɔ ɔwo a na ɔmo awu ɔwo a na ɔmo awu. Mm. Nti ɔkɔbɔɔ bɛgyina ansa na ɔwo ne ba panin n'akyire ntaafoɔ. Na awaleɛ no bɛrima no yɛɛ sɛ ɔbɛtwe ne ho. Mm. Ansa na ɔbɛhu me me na ɔwɔ kita mma five ansa na ɔbɛhu me me maame. Okay. Ne papa. Mm. Papa no nso yɛ sikani nyɛ sɛ obi ɔnni bi agudie yɛka sika futuro a. Ɔwɔ bi. Papa no nwo da. Okay. Ɔbaeɛ na ɔse mepɛ wo na ɔse mekita mma five o. Eh, wawo five. Anaa maame no? Me nana no kita mma five. Okay. Nti mma five no. Mm -hmm. Na wo sɛ wopɛ mi a na ɔsɛ onya wo mma na hwɛ m'ani na gye wo ho. Mhm. Wɔbrɛ na me nana so agya awale ma mma five no kita wɔn. Eti n'akyire ɛna awale no kɔɔ so na ɔbɛhu bɛwoo me ɔbɛnyinsɛn me me maame. Okay. Na ɔwoo me maame. Ti papa no ɛnam sɛ ɔnni ba no nti no ayɛ sɛ na wanya ɛba wɔ me me nana hɔ no ɔde n'agudie ne biribiara de kyɛ me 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 maame okay. eh, me nana okay. Me maame kura wobɔ na papa no yɛ sɛ ɔbɛtua ɔde agudie bɛbrɛ wo sika futuro bɛbrɛ wo ansa mm. hwɛ na ɔmfa nsa nka me ba no ti abusuafoɔ no hwɛ ya na ɔmu hu sɛ ɔde n'agyapadeɛ nyinaa ama ne yere Ɛna wɔn kum no tete berɛ no wɔn kɔ ɛyɛ aduro so na wɔn kum no. Wɔn kum nana. Me koraa me me nyin me nana bɛrima. Mm. Ɛma me nyin bɛto ma wɔn a ɛnte sɛ nnɛ a wodi bɔne a ɛnyɛ wɔn sɛ fɛs na wɔn kɔ abosom side. Okay. Woyɛ sisi a nso yɛ dɛn a wodi bɔne a ɛbɛda adi. Okay. Ti na egudie no a ɛyɛ me me maame deɛ no na abusuafoɔ no wia tɔn maa yɛn bɛkɔ gu aburokyire. Okay. Me gyina me me busua hɔ a. Me mabusua. Mhm. Ɛwɔ ha sika wɔ ne nsam. So me biribi nti me mpɛ sɛ mebɔ ne. Onim sɛ no so n'abusuani no. Onim but onim adwuma meyɛ. Mm. Enti ɛdeɛ ne. Sɛ wate ase. Mate ase. Enti ɛdidim but me me maame no abɛyɛ hiani wɔ abusua no mu. Mm. Saase a wɔdidi so nyinaa yɛ me maame asase. But yɛ. Yɛpame, yɛbɔɔ n'ani ma me maame no ɔmmɛ fie. Okay. Nti yɛwɔ mpapa size, ɛyɛ mpapa side na hɔ na yɛwɔ. Okay. Nti ɔhɔ na me m'akyiri ba. Mhm. Ɔse ah, biribi ayɛ me maame dea. Na me maame nni fie. Me maame nso de Nyame bɔɔ no sɛ sɛ ɔde biribi hyɛ ha seesei a na ɛbɛyɛ yie. Ɛbɛyɛ yie. Wadua bɔɔdeɛ, ahwedeɛ, wei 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 nso wagya hɔ na abusuafoɔ no na ɛyɛ dɛ ɛredi so. Nti m'akyiri ba no kɔɔ yɛ kurom sɛ mente aseɛ nti ayɛ sɛ ɔne me maame panin kɔyɛ ntɔkwa. Gyegyegye na ɔka se me me nua no so no ho ɔden. Mm. Na ɔse wei de bɛyie na ɛm sɛ wo maame de ayɛ dɛ. Ama ɔne ɔse yɛka bɛyie a ka wo woyɛ ata. Okay. Wo so yɛ ba panin. Me maame na ɛyɛ last born. Nti yɛka bɛyie a wo na ɔyɛ bɛyie. Nti me maame no asɛ me nua no pɛ sɛ ɔkyerɛ wɔn ase. Okay. Nti maame no kɔɔ police station sani mɛgu aburokyire. Yɛkye me nua no tum. Mm. Ohiani ohiani sɛ wano nduru bedwam. Yeah. Yɛgyeli me nua no. Me bra baako sɛn ne hɔ bra no akyɛ. Yia na me werɛ fi. Yɛgyeli no. Yɛgyeli me nua no. Yɛgyeli no how many years? Ɔda mu bɛyɛ 4 years. Because of saa asɛm na ɔno ne kan na ɛyɛ Ɔne ne akasakasa kan yɛ no. Me maame no de sekan kɔɔ police station sɛ me nua nso ɔbɛku no. Okay. Na yɛ kuromfoɔ no nyinaa nso kɔɔ hɔ sɛ wɔn rekɔdi adase. Nti adasedie no ɛna kyɛ sɛ ɛbɛba ne sɛ ɔ ɛ me nua no sɛn ne sika nti wo a woba bɛ biara no yɛnkye wo ntum. Ɔfa ti no ɔno ɔde tɔ ɛyi mɔmɔɛ koraa 1 cedi ɔde tɔ mɔmɔɛ koraa ɔni bi. Ɔnkɔdi ho adasɛm nti ɛgyeli me nua no. Okay. Hɔ berɛ asɛm ka ne ne gyam no nyinaa a mede bɛwura saa adwuma wei mu no so no me so meyɛ ɔbaa warefoɔ a meware me kunu firi Huni Valley ayɛ a. Ah. Mayɛ galamsey pɛn. Waware pɛn nyabotrɛ. Maware pɛn. Nyabotrɛ. Maware pɛn awo mmienu. Oni bɛma bɛma ayɛ wo ho adeɛ atena fie pɛn. Ayɛ me ho adeɛ atena fie. Me kunu na ɔyɛ adwuma wɔ commercial bank. Moawo mmienu. Wɔ Asefosu, ae. Ɛdeɛn na ɛsiiɛ afei awadeɛ nyinaa akyi? Deɛ ɛsii ne nyinaa ne sɛ, bɛrima no bɛyaree. Okay. Na bɛrima no nso na ɔpɛ nnurosɛm paa. Nti me nso meyɛɛ sɛ, ah, adɛn ne nnuro no hɔblɛ no so na ɔnso gye loan wɔ bank ɛde bɔ bosea ma Efiefoɔ, wo wongye pay mfa bank a wɔmfa saa sika no mma wo. Okay. Nti mehuu sɛ na ɔpɛ nnuro no na ɔno ka kyerɛ me sɛ sɛ wa wankɔ baabi a obi wɔ hɔ koraa na ebia na ɔnni adwuma mu na obi wakɔgye ne sika ɔwɔ sɛ ne deɛ ɛwɔ mu a wɔde bɛma no na nipa no de adwane. Mm. Lahyew lahyew koraa no kame na ɔde me kɔtwa so. Bɛrima no. Bɛrima no. Ɛka wo na ɔde kɔgye sika duro. Ɔde me kɔgye sika duro. Mm-hmm. Me mmom na ka ɔde me kɔgye sikaduro. Na na mawo me ba no da ɔtɔ so mmienu no a manya one week. Ti one week no ah makoma yɛyi me afi fie makoma ɛte. Meyɛ mo hwee nye gye ah fa me kɔ hospital ɔse nyɛ yale bia nde kɔ hospital. Fa me kɔ m'abusuafoɔ ɔse oh wɔn de wɔn yɛ abayifo. Saa na wakɔyɛ ɔwɔ de wakɔyɛ. Eti me de manhunu hwee, mehui ara ne sɛ dɔktafoɔ sɛ wɔn nhu hwee nti yɛnyɛ mo operation. Yɛyɛ mo operation no wieɛ no dɔkta panin no ɔbaa ɔsɛ yɛanyɛ no yie na me nsono ta hɔ. Kye sɛ yɛbɛsɛ ayɛ me foforɔ ansa ansa yɛatwe akɔhyɛ mu. Na me sɛ ndɛ ma me nwu. Yɛ sɛ mframa so fa ho a mɛwu. Nti yɛabɛn agye me funu. Saa ara ansa na mete ase a yɛkɔ yɛɛ foforo. Eti ne mu no na me kunu startee sɛ ohu ananse a na ɔsare so, ohu kotra na ɔsare so, ba na me mennim. Deɛ afei de mehwehwɛ na mehunu sɛ na wɔbɛdi no kurom. Nti mebɛtena Huni Valley ha 3 years, obi a wabɔ dam. Wo kunu bɔɔ dam? Ɔbɔɔ dam. Mehwɛɛ no saa, mekɔ galamsey no manya ACD. Nkɔsoɔ gato load no manya 8 cedi. Nti mebaa mede 4 cedi, yɛwɔ bɔɔdeɛ, yɛwɔ bankye, biribiara na yɛde abɛnoa aduane. Mabɛgyina fufuo, me nkumafo gu hɔ, obiara gu hɔ. Me na masan akɔ galamsey no masan abɛgyina fufuo so awɔ. Enti me medidi anwummerɛ a, anapa mendidi. Nti 4 cedi no mɛkyɛ ama wo ne nkwadaa no. Ɔno nso wawo ha awo ha nti masesa nkwadaa no nyinaa. Wɔn maame awu. Mafa wɔn, me na mehwɛ wɔn. Abusuafoɔ, yɛn nyinaa yɛhu aane yɛ maame sɛ 40 49 years deɛ, at least ne mfie no ɛkɔ n'anim mu kakra. Nti yɛn nyinaa yɛ maame, yɛ sister, yɛ dɔfo, nsɛm a ɔde too dwa no na kyerɛ sɛ ah well, yɛmfa ma memfa me comment no nsi aha yi a. Abusuafoɔ, ha na brɛ bɛma kwan me de Attention Trending Issue dwumadi no ɛba na awie. Yɛ me a mede bɛsom mu ne din a megye so ayɛ Aduana Adehyea Akosua Sɛwa Ampafo bracket o. Mɛsrɛ wo sɛ yɛ social media handles no, like, comment ne share, na ɔfoforɔ ho nneɛma pa a Attention foɔ yɛwɔ de ma ɔman Ghana. Mesrɛ wo sɛ a ne me cameraman a ɔgyina camera no kyɛ wɔtwa me fɛfɛɛfɛ ee amansa kyia me Akwasi Mɛnsa baabi a wɔ biara, Nyankopɔn nhyira wo. Ɛnɛ week ɛyɛ Aduana Adehyeɛ me birthday, nti no birthday gift no ɛmbra like you ba okay. Nti aha mede mu bɛsi ha yi a makra mo.